adishima ene Nyansapo TV so na uguso awuhwe de me hia wa ne say obe like no subscribe channel ya mame because ye woni papi e de mawo ai me a me di dwumade hu chia me wa osomfo ni aba na say one powerful bracket wo hia me ya afre me opani bire na meje so ene me na bi ahia ni ye ba beka bibia fa Asante mai ho woni Asante amamre ye pa woni mamamre ni amane se wonim dia ene agibre na hwe me nana na ene ye de nsem ai coach e ko bremai ene ye de be yo nana me ma wakwa aba yeah eguru nana ni ye fra wo sei e fra me Okofo Pomah Kyekyeku unana udi ye me de nana sa ho ye de Nyankopon adom nana free atwema apetrapa ya ewu kuma security ya heya ho na me ma me free me ye ko nani ayo am papa so free kunsu ayo papa ye aduane ni ntime ye aduana ba ayo mu na mudi jabaye no na be papa di jabaye ayo ti ye ka se aduana ma me nche bibi kakra obi nti ase tete no na ye nwododo sa ena nane ne di ka wudu ni ese eduna eni aduanafo ayo di aduanafo ye doso pa mate na me ma me nti ye si ye hombra na ese aduana twe abrade oyonko pasachi da di aye mo ne kahiri nsuro ja aponkyere ni o mensuo nana ne ye ne edi ye nana no na di jabae ena aponkyere ni o mensuo nana ne ye enti ye wi ase so ade a ehu pa nsuo ni ja ye firi nsuo mfiri jemti aduanafo de ye nsuro hwe oni ye hia o si Asante man ye hia yo nana ene me da se nana akwa babiom ya eburu nana die na odi na ma o so be che wo nana no ene die me de na mo an se wo hwe ya Asante amama ya ma Asante ayira na Asante nyira Asante tiase enu ne nem pese me kire me nana no e ma ye hunu se Asante tiase na ye ni an ye hwehwe ne kira kwan sa ne me ma nkola ni nyina ni abaso me nana no no mo ahwehwe Asante kira kwan ne se me Okofo Pomah Kyekyeku mi nwuye na me tiase edi sa mo be me a mo be hunu di Asante firi ne mo hunu di Asante akuduru na Asante enyira Asante tiase nana Asante wo se otiase a wote hin onyira wayira wakobedi baabi ana ye pese ehu ene ye nkoda ne ye mpanimfo nyina akora no ya Asante amane ye pa to atwene ya Asante kasa pa no ya to atwene ama se ye kofa borofo se ye kofa de beyo kani obi cassette hours wadidi matem ene de ye se edidi atem enya Asante kasa sa wadidi matem atem didi a wadidi me enya edidi atem a wadidi me eni Asante chini adane ne pa ada no kora ko baby na akuduru ana akodure na yebuse wa amane no amane ne kire se aman wo man ne yeye wo baaye ni mebusa amane no wabo wo man de enti a wo baaye na mpacho so obi ka se kwan sonso kwan so ni nyina ya asem ko ufiri kwa so na waba woni enti kwan so se woni wudi amane kwan so na busuaponi a wotu kwai na waba de yebusa wo se yenim so yebusa pio eni ahwefo samwate ene ye na obeka ye mpani sempa enti jebre na hwe ye we Nyansapo TV so me say like na subscribe channel said ye be ya abrani brebia ye be ba ye na nanchen no ni nyansa ni nim di award bi be ma ye nchirma ni enim no yesu ye benya bi di atoye kotodwem enti nana ye nto asoe
na akwa ababiem ya eburu ya jimeburu buruwa me da eburu se ye ka se boja ye papa moja ode wo enti ye boja ade a wo papa chire edo na wo chire enti wo papa nye so no eno ne ye de je wo me papa ye busumuru enti ye wo ye wo ebusuya ewo ho eni ye wo enton enso wo ho me papa nton no ye busumuru ayo na me ko school no ye kire me bibi se enton ne ntro na ntro no so ye de ade a entro de wo bi a won kan no kra ne yesi we di tro enso ye kire ye o we ye trofo we ye trofo ne ya kire mu akire trofo ne yo bi a won kan no kra sa enton ye wo papa wo wo no wo papa wo no wo bibi te se na busunya odem no o ye enton eno ye ye wo bibi se ye wo bibi kire se ye wo abusunya wo ho so eni ye wo shebre ne de no wo ho eno ne enton no tetemire no na se me wo fa eboka obetimi aton me so what ya say wono ye mabusua na wo fa na mpacho na me wo fa no no wani ne ba wo ha obeton ne ba na obeton ne wo fa ase ya nwuni enne na ye papa no metimi wo ye sutimi enti no ba akwaware a ne aka wo be ware wo ba ne aka kiro se wonya ka wo de a wonya ade wo de besi wo ba na didim ne enti bo be fira ne ne ma wo yade a ne hwe bibia wo be ma wo de ane nso ma obewu mu no wo de koni si ye fere ho ebusuam eni enti na ne papa ni ne sutumi wo papa ni sutumi enti wo fa ne wo papa ebusuam a wo ne bo ne ye fere ne nton oton wo nyeye nton so what ya say Matias ye pa ti ye bon ton wo ye papa ebusuam eni Asante obi kire pa o na ye maami ebusuam ne ye fere no ebusuam ye ebu ni esua eni ye ya wo mu ye na ada hɔ ama ye enu nti ne hɔ ne yekonya a wo fa na wo fa asie jo se me wa wo fa wo wa me fa asie me wo fa asie no me wo fa ne na me so anso ye ka ne se me so wa ye wo papa nua ba nti de nti na no so ye ka ne me so wa wo se wo papa ye wo se na ni nua ba ye wo se wa ayo Matias Asante ye won sempa bisa na ya tuni nyina gu se ene ye ka ne se ekura yi a meto a me ka se obi wo maami we die nanum afu yo obeto no bo atie no nso odi bia to no botom no odi abo na sene na odi abo ne bra no onye se odi nanum afu yo o pe bibi nti de wo pe bibi ahwe ndi obi jiro nsa abranti bi du ya no o gina ho kakra o wo bra ko obi gina TV yo mate eni abusuafo me mama na nansu aba ye wi a ye beto aso yo me mama kwa ababiem esa de ba Nyansapo TV so me say like and subscribe channel yi mame why na me na de onko yo ene na yenya ni de owo bi a wo de tenase na nani na me be bisa na ma se woni mo ene me na oba kire ye nana me sabu akwa ababiem ye buru mi nana nana ye kasa Asante man Asante ene den ni Asante no se ye kwa ne nkyira se ye mu pa ye se Asante esa nana esa ye de ade ya tesasa kane no a ne nana no mokokon no se ye kokon a ye se ye kosa Inti esa inti akunti Asante ni ye wa he inti Asante inti asan eni aye ne Asante ayo mate eni nana boye mu kakrai se tetebere no anananom baaye no
be fan se Ghana fo nyina bedue no na entichemu aba se ye ne no akan fo no na ye ni baabi ti o enipa tete aboom ewira mu nuya ndu kurom nom ene ye da nana nuya du kuro ni yetimi da mu mane ye ete se dan edukuro bi wo ho awuwura mu a che dan na nti dia ye wona edukuro we de ni edukuro se kan ni nuya we ne wo ho anti we mu ya nketoa wo mu de se we de flowers bi na ebe baaye sa kan ne de ni ye wo nyina wo dum sida nuya bebre akese wawa se wo nyina bi wo ho na edukuro wo ho a emusu che ye dan ni sa ebi a na edukuro na ye nan nipa de dem enti bra enipa hu se ye kokuro mu no adanse eni edi ka akoye wo mu na asisi adan enti me frɛ o mo adanse asante adanse akotire mu ne ade adanse wo mu man no sa na ye frɛ ho se se de ye ka se sante man enti adanse ni edi ka akoye nena adanse hene no na ne tirimu odin pa na efre no ewurade basa wodu otimi mi twa amana be sa ha ene do ho na waka nipa egu na waka te so enti ayaka de sa no no ye wo mu ayaka ne tena ase dwene ho se da bi ye beda ye chi ama no intimi ne tena enti baabi a wo mu edi ka da ye chire ne koye no ene da nchira ya da yechi ekoye enti yekoduru da nchira ho no so na adanse hene no wonu sa ne nko a na akodi ho nti ohia bibia a wotimi ba ho be fatumi so sa ti babire bi se wosoma na henkwa ahenkwa no so ne efre no enfemfena no ye nsamone pa kontomponi dadafo kwakuya nanse enti wosoma ne se wonko de nchira hene ne ho se onye sika etuo sika kokko etuo no won famere no di kum nipa na o de yede so de o de yede obi nim eno anso se wonye sika kokko tuo na won famere no enti bra enfenfra ekono woduru nsuom kane no wa wonse nti asante kasempa no wo be esi niema be ma nchia no sa wo ba wo esi niema be ma nchia no wo ba wo dware be ma nchia no enso nana ene obi esi niema ni krukra twinja ho na wanka dia ne hia ma me betumi ne nakasa sa wo be wo esi niema wo nchia no na ni nua be ma nso so nua be ma nyo yere no ebia na mibisao efitwa hia ite se yetimu wo Asante memhe na wotiwa na obi hwehwe wo fipamni sasa na yeka no ne woni ni bo fipam na wusi niema oye bema na oba wontimi nkasa ho wo ba de obekasa ho bema obetwene agina so kutu ho esi niema se ya mamire mu pa obi yiri si niema se ya sakwala de no nko sa no ba panimu a obi yire kutu ho esi niema ye nche ya no so hu se bi o apagya ni mu agina ho enti so hu se hwo abegina ho a wono na be pagya ni mu be pagya ni mu na wone wakasa na wokuntunu ho saade a wontumi nche ya ene na na nso wanchia na wutwa mu kwa ye be kasa wummu ade o da bi se si ye ni mama mere no ndira si ye ni mama mere ne si ya mama mere ne se wo ba kunturu ho si niema be ma nchia na be metwa mu kwa enha no sa se kane kura na yekwesi niema wo nsuo mu no ebi nsuo da ye kwa mu he wo ho si niema be ma beduru na kunturu ho si niema wo san wo ho a wo enha esi wini su wini mama mere nse se wo chia wo enti adanse hene no esoma na henkwa no mfenfena no woduru nsuo mu ho no na denkyira hene ni konti hene
eyere esi niema oduru ho no de esi wobu wo mu ene obo wo ba ne sisi echi echi ano na wo ba ne se na wo yesa mi wo kunu na da nchira hene konti hene yire ne wo se ha na me adanse hene na asoma me da nchira hene kro ye den na ne konti hene ye na adanse hene ni da nchira hene no why na hene no wo soro da nchira hene he na se no wasoma no se onko da nchira hene wo se wonye etuyo a wodi gold na aye enfambre no no wo ko na woduru nsuo no mu no na oba na isi niema obo ni sisi echi na wo se da nchira hene kwente hene yire ne me na bubo mi sisi echi wo se o na me adanse hene ne soma me ne nchira hene no kro ye de na ne kwente hene ne yire enu wisan ho koye into wisan ho koye no enu oba no so sesa ne niema no kuosi yo ahwefo se me ne me na nkomo twitwe ya ode pa enti na me se like na subscribe channel yi ma me no e friend Nyansapo TV ye ba sisi a